you do to comments ya ya no ni ade a empese bibi basa sansa anti dem di ka kan ni wura nti empese be bibi a kiranko na sebi impreders de otie ya anti de otie yanso antimi ankyerem ya empese be bibi a basa bia nti ya de edu atoa ni epidi comments ya nti ya na ni kire ya de akoso nei ya kano akwasi broni be kan anti asante chese nya asante eni asante se ebo abira kura ya se eni asante se esi pai nti sebi impreders de akoso ne de sebi na de awaye no me maame no na nso so asem no enya de ebegina obetinya di ka court na nso na woni ebem nti en kosa asem we en nuru be ahaya be bia ekosu nei wa na asem na ka wo ha be hunu Ebusuafo mama kwa baba Master TV so said ye etie no asante mampon konwasem ekopiem wo yira anim no yira yese na nanom bi ya ojane tumi so yi wonom ene na naja komadi fie yira yese wo monkohwe na wo makwan no bia fadwato amra na onyi de shebrante emra sa na esi etie akoso so ama dwato ahodo makoma akwadwo no mienu 22 na ebipiem anom no yate se baaye na yebe pie mu hanom yebe hwe nipa kura na naja komadi fie ene na nanom panimfo ya yera yi wo mo no wo bebo ni din e de akire ye nti kan ye ho de besi bia no yemfa ensom mo abusafo enei ataja bra asante mampon eje nya bedu manager komadi fie asante mampon hema abo yera ba ko edin meni mi rai twetwe nkomo na obo enchemu kaka mira wa ko ba Master TV so me je so adaroma ede na asie de asie de ede ani say da se bia mi nana okọ ne krachi be na kakra nie na ye penisi anamu enti otufo ema miniaba ajakuma du fie na mampohima tumi so miemu na obia mfana disledi anya dai emra ampa wonso anya pesami kumnya obiemu ama obia de rishia na disledi abaye na ebubu na no ekwesi ya no akwesi wono ni nuaba ma tum no o Germany say ni na osebonsu wodi baba mpokonya so no they say de mampo yate dene mampo yate dene na wadawoma dudu no andere nkenim ne se edin no bekoso wa hemfie na so ebi beka se ya hunufo honom ewo musa se they say ye bibia wo fie ewo busu fie ansa na yede no ba ahemfie sa na se ye no bambofo aba abebodo mpem ha pa wadawoma adai ahumi pe hunu biem ana prevention is better than cure if you say so one here ni paboni for dosun no be din ho abedan abeflem no be ene mo bi ananye ma bi emfata eti na ho platform no wo munya hwe so wanya boni bia obi anya hwe odawo ma musia hodo yi yero ho bai abusuan be no ofiri butasi bietu ade hiemu a o ye minua prekope minua no ofiri butasi bietu ade hiemu ade hia kan kaye ni nyina efo aso amode bai wo munya abefo aso wahima kasa wahima kasa sabio anipa no mo disedie nya bae no nya munya ambedie eti say wahima se we no pe no a wuni asem tinu ne say o so be bom pa say next time bi no anu so na beduru odihye bi so kedase eso be dase be fem na odwan tati asafo kantanka na mahwem na odwan tati asafo kantanka minia pa na dia konwa no na kedase abulu
abusuafo sɛdeɛ yɛdi kan ehu yɛ no yɛne botaase abusuafo ni bi ɛdi kan atwetwe nkɔmɔ na wɔn akyerɛ sɛdeɛ wɔn ani asi agye ɛde afa mesan ɛne boahen anantuo nananom ɛnso so adehye bi ɛbɛtwetwe nkɔmɔ efisɛ akonya no afiefie no dɔɔso paa ɛyie nti maame ne mira yi nkasa na yɛntie sɛdeɛ wɔn nso so wɔn si agye no mira Edumasa TV sini wadaro madan ho adi kyɛ mpacho wadaro ma medase efe me wusu baafo boahen anantuo adehye busua wa Asante Mampɔn ye mun adehye kronkron yo ɛna yɛ baayɛ sɛ yɛbetie din edin a abanie busua no wogya wɔn na mu a titiri wɔn ankasa agye ne sɛ nse Asante wowura Asante ekuo bi a na se ekuo bi anso ewowura bi anso so ade baako ema etimi tumpon ye enhyehyɛ a wɔn di so di Asante wɔn nhyehyɛ a edi so ekwa yefa so a fa se adesi adi wɔn din kɔ ne kwa yefa so ebo adesi din de tu kroma nanim eno nti di akoso nei ye ka no akwasi broni be ka anti Asante kyese nya Asante enya Asante nhyehyɛ ebo abira kora ye se enya Asante nhyehyɛ esi pai enya Asante nhyehyɛ na akoso ne no o ka se enya Asante nhyehyɛ a enkyiremu ne sɛ enkyiremu ne sɛ sebi mpradu asa nana hima ye nyina ye maame ajakuma difie edi betu dwa sɛ obi anfa abusua no nyina obi a ɔsɛ fata bi anfa de sɛde emra nti ye de sɛde ne bawie a ampanso de abawie de obɛyɛ ne sɛ ɔne nabusua mpanimfo besia na ɔde din ɔno obɛyie no ɔde ama nana adwira hena ɔyɛ adɔnten hene ama nana adɔnten hene de akɔkyerɛ mpanimfo ansa kora na nipa no sɛ bi ɔmo de kɔkyerɛ mpanimfo na ne ho ni asɛm a ye de akɔmanhyia fikasie ma kɔkyerɛ ewura ansa kora na nipa no yɛbɛyi na di ama kuroma kora hunu enti na de akɔso a yɛbɔ so nipa de ne tu kurom nyina ya Asante nhyehyɛ no no wate ase untimi mfiti entwa sɛbi kɔntɔm wa mfa megura kwabenani anasa disi ti ko mfa megura ya num si yeni yesa na ye Asante ade ɔdɔ ma na nne nana jakuma di fi wɔn mama ne sɛ obeye dwumadi bi se wa ha ɛno yenya ne ntia nura sɛ ɛnɛ yensi ahemfie na wɔde din ɛba betu mpanimfo anim sɛ de ye no kokoam ne fi asɛm ɛno nti yenyina ɛnɛ yenyina ekukra ba ahemfie nti abetratra ahemfie heavy security nti yenso de yɛte aseɛ sɛ ade to se ya sɛbi yo obi a pribinti ene haye nti ye wo ho ye obeba ye ntwe ne fie beba ye ti ya ne sebi ne fie a ye ono ane private residence wakosia ho akoyi nipa ya so na ya tutu shiragu nipa no so a nipa na kobam asa atukuro ya bonten so a sebi mokra ye mo ani mo asem de akoso ne nti sebi mpradu asa de akoso ne de sebi na de a waye no me maame no na nso so asem no enya de ebegina enyina da ene nyina wo kyena nyina wo kyena so yayi na kyerɛ makuro nyina ehunu so oni oti ka sɛ enyina na no wobɛtinya dika wɔ court na so na wo ne bim ye nyina ni Asante wura ɛna ansa na obi bedi ade wɔ Asante mem no enipa a ohyira no kosɛkosɛ me yegitumi na asɛ tutu ya ye nyina ye wura enti sɛ sikadwa wura nyanko yi hu sikadwa wura kora ne ya betu kroma ye se ya na kyɛ sɛ mpokura no sɛ bi ya bu sikadwa wura ni mu anim tia enti yanko sasɛm we ennuru be aha ya bebi a ekosu nei wa na asɛm na ka wo ha be hunu asɛm enya ade a de wo enya dwuma na enya dwuma wɔ kyena enya dwuma na enya dwuma wɔ kyena na obi ka sɛ Asante Mampɔn sɛbi wadaro ma sɛde akonwa yi siso na baako aben kam nyina mo nya adwene na nka won toa so a oni nipa ko no ya adwene me pacho baako fa hen na baaye baako fa hen na baaye sɛ ye de nsisɛ ne akwan papa wo mo sɛ sɛbi akonwa yi Asante wura ehira so kosɛkosɛ de maboa hen na ntuo ne nasefo na nso so sɛ na akwa ba benfia ha sɛ ne boa hen na ntuo di sie bia medida na sɛ akwa ba na sɛ sɛbi ahora fa so no sɛ yakonye obi sɛ esi nipa ne bedi wo de yɛmfa nhyehyɛ yɛmfa akwa trododo so ne yɛmfa nyi no ne hu sɛ adane ne yɛhunu sɛ sɛbi adane na wontimi nko sɛbi enwa kyesɛ ko de akwa so no mekura na abɔ me pusa me hunu de me nkampo kyesɛ enya Asante eni Asante nhyehyɛ esi pai eni Asante enya Asante nhyehyɛ a sɛbi Mampɔn sɛ wo so wunimu a dwutedwa no ene di sikadwa achi enti sɛ yɛbɛyɛ bibia nwonwra mpa na nye dwutedwa Asante abedi akyire enti we dia asɛm we dia course na edia sɛbi mpradu asa ɛyɛ dia asɛm a ɛyɛ hredo asɛm enya ade ebe ko ba bia da me na meka kyerɛ wo enko ba bia yo anya mira me de wo wie no sese yakoba ne se ne de na moye oh ye dia to ekomanhia
ya no ni ade a empese bibi basa sansa santise mdi ka kan ne wura nti empese ye be bibi a kiranko na sebi predators de otie ya ante de otie yanso antimi ankyerem ye empese ye be bibi a basa bia nti ye de edwa atoa ne epidi commentia nti ya na ni kire ya sanse nim sa hwene ye timpani animu a ebi ntimi nyira nti sa pepepe ne ye pese ye no mo ene omanebo eje bo eja enya bedru ebusiafo eninti no that's bro say bonsu ono akasa no wofase ya ede no to no na Asante Mampong hema ne nua nimpon enenei ya boni din say Asante Mampong hene ya oba enti videos no na okohu ye no na no botase busuo mu enenei Asante Mampong hene foforo ya oba no ofiri ye hwe animu say beko na yewura soso beso nimu na bibia tumi akoyeye na bo hene ntu na nanom soso omoso kasai omoso kyerese omo mpene so omo kwanye fa so ya na hima bo yewura wo badin no omoso so ebonyo so kra de besi ache bia no ebre ene krabia ene be kyere midin da tesem hene kwaku ahead Masa TV yedamase